Ghana nyinaa bibiduro hene a era na Kissi Opam the first on the bibiduro nyinaa hene dodo no afa na Wofa Kissi Herbal sabre make say Kwahu Nkwatia na so ye kese ye wo osan obi o mia bebree na nei anisodi hu na wona nani so no on pese beka ono nko atrim eno nti bi kese a wone Gatram aka bom a ye beye university a ye betete wo ma beye bibiduro said ye beya bibiduro no kra obi wo ha bibiduro no onim na enso da hye ne trimu a se nyankopɔ to nsa frɛ no a na yira enei na Opam the first o se onya ne saa na emom oba beye ne sebeya obia betuma besua bi afei nso so wo woni an bebre a wahyehyɛ a kyese ene ye ne bedi ho nkomo ndi saa bre de ye ne nana ankasa ebedi nkomo na ono ankasa nso adi hunu ene ne ma a wahunu ode ato wani afo amo hwe awie ye na no pei mani suade hu anise me ye Ghana abibiduro ehne isanti makonya den ene nana Kissi Opam awodikan ansa na yede obi beye hene no na kire se wonoma epa no se ohene no woma hu nipa bi ewo onianu mu a se wode ne ye kwandifo ewo saa kuo no mu a na se saa kuo no so a ebetimi ayiye saa no nyam hye a me kuomba na meko traditional medicine practitioners association one mo de me eche mu no ade buntu kase aba ene se me ni tuade hu kase pa ne se ansa na bibiduro benye din benye no nyam ewo abibremu ene ye mai wo mu Ghana no this yenya school na yetumi de ensase yebo se ye wo school a yetete nipa osua abibiduro ye kanena na abibiduro ye na wesibi na na kira me wesibi na me so da ye ne no apɛ ene abakosema ya na wo abibiduro ye ho ise de abefo nsa no ebam na yakusua da kusua de afa eduro eye ne kwa ye fa so esa onipa ya de eduro ye egu ahodo mienu de nso ye beka ba kopɛ ho asamansa biwe sunsun mo de ene bi nsie honam fam de ene pe me no ka honam fam ade ehia se ibenya school no so are ready dan a ye be na se ba bi a de be bodi sa high school no e bi dada obi a ehu ampa bo se ye ni abre se ye school eno fi wa e de hospital e ka ho nti e be ye teaching hospital bra oba school no na usia ade nso ewo hospital ho ndi ansa na wewie akofie no na we professional me ameka say se nipa oha na se ha bi no 300 na 200 eba ma share se o mo yare a enko fa dro bi a mfiri ba bia enfa masa fo no enka sa nipa be 200 na obi a ya de enko no enya obi bia nso edro ede amana a nso eye adwuma sa ni me de na me pese me che ma so Ghana for dodo na aso yare a atwa ye ho ahia no nyini nyina na ye kwesi brodi nsa no ebi ye so ye na nana ma tempo no so de se fa na etumi sa yare no ebi ne se obi a sabe o wadwere mo yare ana ojenso mpaso obi a bibi sunsun sem bi kutia no saa de nyina ye bekere school ho enye obroni de no nko a nana makwan na no mfa so sayare no se pompa duro ana se duro de sa enim nyina no e be kire o school mu sa na me hwehwe no na enyi din e wo wiase na so bitie bokire na yare bi ye na hospital na enye yi a na wonim se hospital e wo Ghana ye abibiduro hospital kase aye abibiduro ko nyina na aka bom aye hospital na woni akono de ahokaka kase ana ebeba many da so be na se many so ade hu na mehwe kwan se emra mu ema me no ne se school no beba so University of Traditional Medicine ho ni sua tele e Herbal Medicine ne traditional medicine no enene na nanam otempo dada no ede eka ho se pompadro enye Herbal Medicine traditional medicine na se obroni ntimi mfa bibia anhwehwem enkofe se active ingredients wo mu no de ana se de dabi eno no ne obroni hwehwem a enye yi no traditional medicine nke tradition no ebeka heba no ho
na idi asayare me bota ya kase eno no pa yada ase no wano hwam sese ye bisa obi pese oba school ni bia obedi school no mu mfie be yesen ansa na wawie owie nso so a obenya bodin krata bi owie a obetuma so akɔhyɛ na adwuma se anaasɛ na tie tia ane sɛ school no afi na dan de sɛ wie iguso a yɛtoato ansa na bɛka sɛ woyɛ bibi no na wayɛ ne dan mu ansa na da pia bonten yɛdi kan no school no anya de a ɛbɛkyɛ bebree afi na wo bisa certificate ho asɛm allied science University of Allied Science one more ensa hwɛ badie no ase GAFTRAM ensa wɔ aseɛ TMPC ensa wɔ aseɛ ɛna afei K University enso ensa wɔ mu mpo akyerɛkyerɛfoɔ ɛbɛkyerɛ de school no efi K University ɛne Allied Science nti one more na de certificate no bɛba a certificate no saka wotimi de kɔ wiase baabiara sɛ woyɛ traditional herbalist anaasɛ woyɛ herbalist ankasa ɛno deɛ kinyɛ bi ɛde musan sɛ menyi ni sɛ ne sa so ɛwɔ baabiara wɔ man biara so ɔbibirim nti Ghana no yɛdi kan ayɛ saa deɛ no na wowie school no a ɛnyɛ obi na ɛbɛyɛ employ wo ɛsiane sɛ mete ha yi obi a ntumi employ ma no nyɛ yie obi a me pastor me mfa ntumi ho obi a ntumi employ me ɛsiane sɛ madwuma na metumi yɛ no woka sɛ employ me a wontumi ntua me ka Laban wo na employ me there na saa na mom eno achi individual pa de individual be to employment ma me nyentum sanse ni afata sa me ye bia no manka sa metumi ye made eduro bia afata metumi ye nti saa na we bia ro ba school no so ansa na be we school no nya bi na ebefa wadwuma mu obi eni ho ba fa wadwuma mu obi antumi mfa wadwuma mu mpo ko fe se ni awo ba be sua ene ni awo be ye no ebe so di ehun hia se ba kwaso bi onyanko emfa wadwuma dabi ebinom ho kra ya na wonum ne ngoma enso omo wo ekuo no mu a wo mo ye herbalist traditional doctors wo ye mu a wo mu ne ngoma enye no nko a enye ngoma ne monkuto na ye de ye bibi me ye nimde ewo ho ye kan nimde a nimde ye nyansa ne adwene nyansa ne adwene wo ka boma na aye nimde nti sɛ obi no nyansa na wadwene nko ade a qualify sɛ obabasa school bi ma yɛ bia bia yɛfrɛ no Obodum Lake Resort epuye mantam mu anase isinigi ne sɛ so eni baabia ayɛ nsuo ayɛ artificial no kura sɛ ne nsuo wɔ hɔ dada na sɛ ne mabie nsuo no mu na afei masisi adan wɔ nsuo no mu ankasa no ohwɛ a ɛni kapa obi hwɛ bi sɛ nti sɛ wei ɛwɔ Ghana ha na ade odipa kono apatena burukire pɛn esi dabi ate ya Obodum Lake Resort ebi resort no wɔ na hwa na school no so wɔ na hwa so na hospital no wɔ nti sɛ oyare na obeduru hɔ na wohwɛ anika ɛwɔ hɔ mpo sɛ edotena akanu anasɛ koduo mu na wokɔ bɛ mpire no ba yare no kora betu ayira nti Obodum Lake Resort ene Obodum school no ene hospital ni na wo fa ese wani nti bra na bɛhwɛ wani bɛhwɛ si heba ewo Kwahu Nkwatia ewo apie mantam serigin afi nkran new motia no ewo kasoa ekwa no so ha mi fire dwumade na asache ebese 25 years ni a me ye Herbal Medicine me ne onipa odikan me ye adura yesunsun adwuma kane no fe na etumu esum oil bi baga na bia so na fe etumu esum na me de saa oil no bae eda so ho enne enro bebre abadwa so kɔ yenti de bio nanso Obodum oil Obodum black oil de eda so ɛwɔ hɔ panyifo bebre nim eduro no ebodi mpɛ ɔma mo ne afi no ɔma enim ne a meka akosi so saa nim de no eda so hɔ nti eduro no so ebi wɔ hɔ opɛ maso ya me wɔ Kwahu Nkwatia nya mitimi ya bi ne sɛ obi a sɛ betafache wabadam ana sɛ ye kan sɛ wɔ adwene yade obi aka sɛ obi wɔ adwene yade tetia sa no nim sɛ bia obi a sɛ bɛ ɔyɛ basa kɛkɛ na mmom nia watentoma koraa no wɔ adwene yade saafo no ho adwuma na meyɛ ɔde sɛ ni bia wɔte atefo sa so a wɔ adwene yade a me mentimi ahwɛ ne yade no na nyɛ yare ankasa na ɛyɛ no na bia bi fufuro bi
afei wɔn ma mama wɔn aduro mu awo me wɔ bebree me wɔn nananom bɛ sɛ deɛ wɔtwe ete ɛyɛ nkwadaa yɛ dɛ wɔn ato me kisi wa a nam me so ama wɔn abipie atasefo asase so no me wɔ bɛ ete mmaa ne mmarima tribes ahodoɔ ɛwɔ Ghana ha me nananom ɛwɔ mu afei ekuro obi wɔ ha na ekuro ɛha no ekuro no bi wɔ ha kɔfo so tra ekuro no ngu me wɔ n'aduro obi wɔ yare etwa ɛna efrɛ no epilepsy no ɛno nso n'aduro ɛwɔ hɔ afei duro nkaeɛ no aduro bi yare bi wɔ ha doctor sɛ nni aduro yɛanna me hɛda ne ɔmo nyɛ adwene san sɛ womagye m'aduro no nhwɛ na aka kyɛm sɛ nni aduro paa menye ntom ne oburoni ka na wɔ so ka bi deɛ a na woyɛ ati yare bi te sɛ kidney ɛwɔ mu sɛ yare kɛseɛ paa nanso abibiduro wɔ hɔ ɛtumi soso ano paa yie a ɛtumi boa ma nipa no ma ɔtena ase ɛkyɛ ɛsen sɛ bra ɔnyɛ aduro biara saa no nti mɛtumi aka ne tiatia sɛ abibiduro hene deɛ yɛnkwa nyina yɛbɛbisa me nti wotie din no koraa wotum sɛ menim de dwa ɛne 0249 59 8081 0249 59 8081